medawase nyametumfo Awurade a wodɔ yɛn na nanso wode wodom no wahomɔborɔ abɛdom yɛn bɛka sa kyerɛ firi ayɛ crowd si yɛbɛtie wo nsɛm bie ma han na ma yɛn nkwasiafoɔ yɛhunu nyansa wasɛm mu ɛna yɛnkwa hɔ wasɛm mu ɛna yɛbambɔ yɛbɛnya nkwa a ɛyɛ wasɛm mu bra yɛn sra bɛn mu na bɛka sa kyerɛ yɛn dwom na kan ho nneɛma nyinaa wie pɛi a yɛde asede ne kabea bɛma wo yɛda wase sɛ ɔka yɛn ho wɔ Yesu Kristo Nazaret ne din mu amen. mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi na Yesu Kristo adaworo nti ɛbɛboa wo na boa me na pagya wo adi wagyina yi amen. Yɛni nkɔmmɔ kakra paa ɛna anɔpa yi the sources of wisdom. The sources of wisdom. So far, you want to have to bro. You can you say the source of wisdom. The source. Baby, Nyansa free. Baby, Nyansa free. Nyansa. Yes. Baby, free. A free bar. The source of wisdom. The person at times na me no be din komo bi ana okofa ba ase so for we so ko school a ma hu ni nyansa am wadwene mu bie ma be yenim defo me hwe ni din ana me nso me bu ya ne se ye wo nyansa hodo mienu ye wo wiase nyansa ene wo nyame mu nyansa mu ne yen wo kyere na afo gina wo hwemanim no se nyansa etu nam se yes ye wo nyame mu de ene wo wiase nso de no se kyere me wiase nyansa nam se wiase nyansa ne se me wo yere what you say but wiase kyere me nyansa se me nyo baba akoka ho a me yere no bebu me about respect me. That is we are seeing Nyansa no. What you say? But on throw a watchra and the baba also. We are seeing Nyansa no. We are seeing Nyansa be say. Ni we are mine sika. I didn't get 10 cities. I was some these zeros. Ni no ka home. Na ya 1,000. What you say? And this a kodrum penso bi na se chini panua empanufo timi ka se obokro no afa nyansa ede ato ese wo nyansa krono so what you say ene ye wiasesu sami shi obi singire chitwa na me dia wia no ye wiasesu enti ye wo wiase nyansa wo ene ye wo wradimu de nyansa amen me pesa atiefo atiem no enya daje ntie me pa fine wiase nyansa ni me pesa me tro de ebi na SethEkow no o moyem otime fa oba bi begina nanim no wa body naked no ne ba ma bi chaate otiase ba ma no ware no wo phone so computer so no was requesting money ebi a me pebes $10,000 de ayade ba man so minya oso do me pa de ane pe de oba bra me so me bro $2,000 oso me pe so on say this it we also me de nyansa ya de be abiti no me de nyansa abiti no so atiase eno nyansa efra wurade Satan nyansa wode amaw elidu de wakobo nsam gem ojebe so amepe amen tieniye to wele wisdom we are nyansa
Amen. Wiase de aben nyansa. Wiase nyansa ebini. Se yehuru ya wo se after all asofudie kura no abetom. Se wan ko school a woni nimdie woni nyansa. E wa asofu mu. Ento ma ye graduate no hu se omo ye superior than one ko school. Omo nim se ye Christianity mu no enya sa na tie se le ba jawa tie ase enya sa na tie enti ye wo wiase nyansa ane ye wo nyame mu dia ban nyansa. Amen. Enti ye ni nkoma of 1 Corinthians chapter 1 verse 18 down to 23. I want to dinche mu ne ba verse 18. 1 Corinthians 1:18. Asende no aseme yankwase sema wana oreira. Obi antia hayo. Okay, free 17:18 down to 23. Na daje kan. Asende no asenka. Kan free 17. Onyankopon soma me se me mabasu. Nemu mse me meka asem. Nemu mse me meka asempa. Enye nyansa senka. Ma asem no a me beka no. Enye nyansa asenkam. Na Kristo asende no anya okwa. Me tsama de o. Nyansa senka no. Awaso nyansa kura obeka asem. Jame so amen. Amen. So repeat bio. Osi na Kristo ansome se mabasu. Osi Kristo Yesu ansoma me se me mabasu. Nemu mse meka asempa no. Nemu se me meka asempa. Enye nyansa senka no. O onso do seka no. Enye nyansa asenka. Na Kristo asende na anya okwa. Obi entia haye. Enti wo nyansa man kasa wo. Nyansa na be wiase pen abakasa. Enti se de nyansa ni sikasa aye no. Anu na Paul say ye shame say on kasa sa. Amen. Amen. Metro so de nyansa ni sitie. To aso kan. Na Kristo asende na anya okwa. Na Kristo Yesu asende no anya kwa. Na asende no aseme yankwase sema wana oira. What on said what yakano. Wasi me ka nyansa senkem na Kristo asende no anya kwa. Na asende no owiya no ose asende no ho asem. Yankwase sema wana oira. Yankwase asem ama wana oira. Na Nyankopon tumi ma ye na oreji yankwa no. Kunti asem ni yo. Enipa so oira kwa so no. O ka Kristo ho asem kire na aye bullshit. O show wuska o ni dibre o ko school adura chiri corona watimu no we ni petitri ubi wom asempa and so much over ka je say Yesu woman obusa akom na dew what you say obusa akom na dew yo Ghana ha yo ni pa ba bi o hono mo a soft rock Africa maybe I will to can be a concrete. Now, sorry, so bompai. Like I said, me on person, me change my answer. In the quackra. Obo, which you spectacle tournament, and one who say at once, no, I can't you. No, be any bargain, no, any graphic. Just a summer will come. Obun Quasiasem. So, what you are saying? It's better so we can graphic and it's insane. The focus back graphic is so bet you. Wow. Because or train person or we will the pakora with now. So that's here. Who say when you're the class of or no what's a back what you say? Number one, a mule say or your nipa or nimid. Number two, or nimunyansa. What you say? If it says so, be not sure about Casatrawa. A young son will be we are son. I know the fun why the other Acasatra and somebody. So what you say? Fine. And or say, any answer sent him the Christian Samuel and Yakwa. Now, sit and was a Samuel was someone. A young Quasiasam. I'm a one the Nyankopon tumi ma ya na oreji yankwa no. Waji wankwa de e to me. If it's what you say. To me. Okay. It's talking about the power.
What you say? As somebody you to me at the Mayani Oji Yankwa. Amen. Amen. The Kramas say the word of God is the Spirit of God. Spirit of God is the word of God. What you say? The word of God is Christ. Christ is the word of God. The Spirit of God is Christ. Christ is the Spirit of God. Amen. And you told me, and my Yania, Oji and Kwano. And to Obia or Kam Kwajia Hono, or Tia Samua, the Hopo, or Tumika. What you say? If you said, Nam Kwajia Naya, Abano. And to Tumika Koshia Samunaji. Amen. Amen. Now, one more Quantity on Kwasha Sama. To Africa. Ebi so atwere se mese nyansa fo nyansa. Wo se obese nyansa fo nyansa. Na manim difo nim dia okwa. Na o ma wiase nim difo nim dia yekwa. Wo nyansa fo wo hin. Obisa question. Wo se nyansa fo wo yi. Twere fo wo hin. Atwere fo wo yi. Wiase chindi fo wo hin. E wiase chindi fo wo yi. Wo nyankopon na ne wiase nyansa nkwasesema na. Amen. Amen. In the sight of God, wiase nyansa ba bi ekoduru bia no. Eye nkwasesema onyame anim. Yes. Baby, yes, Nyansa could be on. And Kwasham, Ewanyamianim. Amen. Amen. And maybe two way. You will be our sick, or you are me. No so in Nyansa for. Some Casa, not some of your Bacabia, who's a motor for. What you say? Because lecturer be Kumasi University. Ken University. And my brother Baku. Mechiano, the Cocasa or campus one I'm Cochiano. I know the Mechia lecture and I said, why science masters one. Science lecture. Or Casembi. Because he has me soften you. Oh, bullshit. Say I know kind of bullshit. Never be here, the Saja, Medium and Chiao. There is no God. There is no God. There must be and convention. No, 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 there no better case or no one in Yamebe. What carry you know? And I mean, so me preaching and say, Master, if there is no God, there is no man. No, I say, why? And I'm say, you a beast. If there is no God, there is no man. And you know, you are what I say? So you don't say you know what they are. And you met me a you are a man because the me boni person the session in the Suban. Someone said yes, it a friend and the master. And I'm someone said school about them. School more useless. Wouldn't mean answer. What's the meaning? I say yes. What is the meaning of that? You can't answer no why. Original. Or if you find this in the Namsure, you can't answer on the Christ. So I just say, and the Adama Kwame Pasha, what you also be so yes, Nyansa for Nyansa. So I just say, no man, dear for him, the Ayakwa. Yansa had an answer. The real Nyansa young Pasha, someone Yamian. Now, nipa wiase amfa wo nyansa nso ahuru wo nyankopon awo nyame nyansa munti eso nyame ani se ona masanka nkwase asem so betu wona wo gidie Ebi se yuda fo bi sense nkyerene bedase me pesa wa wutie me no tie ni ye papa 125 on so kasem bi 1 verse 25 wase efi se nyankopon kwase se mu nyansa chen nipa Secano was in your main question. Some are ordinary. And when Nyansa Esri Nipa, Nakopom Media Tinchenipa. And the Nipa soon Nyansa said, Bayan. I mean, at the same Yamia, Sebi, or Dinkwasiasm. The Nipa Nyansa knew Yamedia. What I say? And the Yaman Kwasiasm, Nipa Nyansa. And the Adiaba Kwa Yansan and Sunni. I was say, Obia Beji Yesu Christo dia. She said this wisdom. Yansa Tra Kwanshishe. Amen. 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 Kasamancho.
ansa na wobetimi abeye Kristo ni no ade a wo so opetira kwan ni nyansa the Bible says so free mo frase na hunu trusam no abamu hunu nyansa na nyansa de wakonkwaji amen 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 abamu hunu nyansa nti yewo church members bebre ho a beginning of them no one starting am so no beginning nti ade a friend of wisdom of God nyame nyansa no onibi Yes, oba sare ni sadi obi eko nyame nyansa pa no onibi amen amen so wo nyame nyansa ka bibi abehye no because okoto onwanoma what you say James 1:5 James chapter 1 verse 5 nyansa efiri Onyankopon o nyansa efiri nyame Nyankopon kinkai na seka mu bi nyansa manu se wo Nyankopon woni se ye woni pa ni bi wo ho a o ti aso dem but all like it what I say God's wisdom obo o ye sofo or like it God's wisdom obo o ye sorry ba or like it God's wisdom and James ohuni ano say obaje Yesu adi but aka unyansa yes Obusa urade no mfa ma wo. Wono mani pa nyina dia kwa na ohre nim no. Jeme so amen. Amen. Busa urade no mfa that wisdom. Anya dia bai. Amen. Se unya urade nyansa ho. Urade de nyansa ma wa. Hwe osoro ne asase ni mu nioma nyina no. Onam ni nyansa ni tumi mu. Ana ode yoy. Ono na ye ntoto ya anya obi na yama ame. Na bibia so ye peye. What must say? Awesome. And the person Obi Awuah Psalm 119 verse 130. Psalm 119 verse 130. Psalm 119 verse 130. Verse 130. Yes. What say? Unsem bie mahan. Obi antiao. Was unsem bie mahan. Emu bie ama highlighting through muba. Siafo hunu nyansa. Na mankwasiafo ho wiase a. Omo ba wasem no ho ye hunu nyansa. Bie menum ha me pre. What you say? Yes. 130 no. Was unsem bie mahan. Na mankwasiafo nkwasiafo ehunu nyansa akwati se obi ahyewi saa nom nsa abadwamanya na de korpa wati nyankopa asem na urade asem akatra no on say the city e bia na dwunum was na sari am ye enye amen amen afai no atwe ne ho afiri ho no ankasa stati to amanfofo ohunu sakane no Akwasi so what am I saying? Who would say Akwasi can you know Akwasi? Nanso Fadia. A samana bamina who Nyansa. Yan verse 98 to 101. Verse 119 verse 98 to 101. The person who born some answer 98. O kasembi ame de pa me tombo asia kasache ho. O se say Psalm 119 verse 98. Verse 98. What say? Psalm verse 98. What say? No one guessing. My church telephone now. Here now okay. Psalm 190 verse 98. 98 down to 101. What's the omlanse me Nyansa for asem matamfo. Tell you what's omlansam. Ai Nyansa for. Ai Nyansa for. Asem matamfo. Amama asem matamfo. Na e wo me hoda. Mlansam ne wo me hoda. To aso kai. No nim desen my church telephone na. Wo ma etrema de akora no. Nyansa nti no nim de asene wo. Na wa dance nsem ne ma adwene. Na wa dance sem otuba sem no adanse amanfo di no eno na hemitiri mu mehu ademesene empanifo atwam ho ahia no esan se mafo asemti mi won huru mu kya wo mehwe wo siesie me diso mehwe nioma wasiesie na madi so masankan me nan afiri kwambane nyina masankan me nan kyerɛ ma jai bone ma yimi ho afiri bone nyina mu na madi wasem so
what can see 130 no Yes. 101 what can see that's it ade ba ko a hye no nso ba bia wo de open Nyansa hunu no suro nyame Bible say beginning of wisdom what I say and say na benye Nyansa no gise nyame suro ba wo se nyame suro ni mu a ade afra ni Nyansa wonya bida amen Amen. usuro nyame a me gina we enipa huhu nam so Awurade huhu na dam so enti de enti amintimi mo dwama se de bi bɔ ne se misuro Nyankopɔn what you say Awurade usuro adam so ana me dɔne dɔba no yansa no so Awurade usuro dam so me dɔne dɔba no sɛ saa de no nso sɛ obi a wɔne n'agya ane ne nate na wo soro manager ne ne nano obu no ɔfare no odi ne ni what you say ɔma kwan ma ne control no ɔgya wɔ no ne will ato ama n'agya ne ne na will ɛyɛ adwuma ma no amen Amen. mekɔ sɛm paa na akyerɛ wo no yɛwɔ nneɔma bi ebi ɔmu ne ti wantoto na no ɛwɔ maa na wo sɛ ɔgya asɔre no a wobɛkɔ ne wasesɛ no bɔwerɛ ne wahyɛ ne tirim ne watena no bɔɔ baako hyia obi na obi sɛ na adɛn na sesɛ de do de dress mu wɔsɛ asɛm agya ama asɔre no dabi wɔn sɛ ne sete the fear of God ɛnini mu so wɔte deɛ metɛ no ase enti wɔse yɛhunu suro ɛnti na Bible sɛ fa suro ne ahopopoɔ yɛ wo kra nkɔgye ho adwuma wɔte aseɛ enti obia a wɔpɛ Awurade Nyansa mu awura no ɔde Awurade ni ɔno ankasa ɔde ne ho ni wɔte aseɛ wɔhwɛ no kwan ye na wɔamfom no ɔmfa Awurade akyiwade anya deɛ bɛn ɛnka no always ɔre sɛ n'agya no bɛhu ne pa ɛwɔ ne mu yɛnhyɛ saa de no nso beginning of wisdom that is the fear of God hyɛ saa de no nso enti mesuro Nyankopɔn a den ma me sɛ mɛkɔ bɛrima bi hɔ no na akɔtwe mpena na masa bɛtena sɔɔ den ɛden akɔyɛ te sɛ gɛ yɛ asɛm a obisaa yi bɔ yɛ asɛm a obisaa yi wote aseɛ yɛme sɔpɔto gɛ no ɔmfa no adwama a ma nkɔtena sɔɔ den ɛno nkyerɛ sɛ wodɔ no obi nso bisaa sɛ mehia mmoa ɛmenyɛ obi ammoa meda ate aseɛ na bɛrima bi sɛ gye sɔɔ na mɛtena nsa na waboa me ɔna boa wo what I say, oh, your enemy to the cross, obey you for a dominum. Obama, you yanko pobone, or the secret basis of Odo, and who say a woman yammy. No, did you put down every winsome? So, I say, I know this America, one number somewhere. No, she said, wisdom of God. Amen. My Radim coach you. So, Radim, your coacher, maybe a becobiano, we are excellent. What you say? O dressing na wo kwa onye sintibi atuni. Said you say dressing wo kwa onye sintibi atuni. Said you say kasa etimi kasa Nyansa na atetew. The part what you say? Say obi si ono approach wo kasa bi kirewa. Said you be say response. And said you be say ni nipa na kasa no. Etimi say Nyansa ni na atetew. What you say? Asem bi sia kwaya abafa so akasa no ama ewu se nipa so asi onim Nyansa enye wi ase de na make wo wi ase de abatumi no atena se aplan se wo kono kokase dan wano ene wi ase Nyansa amen Amen. about Job 32 Job chapter 32. the pastor obie Proverbs 1:7 Proverbs 1:7 Job 32 ni de meche
Proverbs 1:7. Verse 7. Say, everybody so in the fitias. And in the fitias, yo. A Jimmy for Bunyansa in Chechenitia. A Jimmy for Bunyansa and in Chechenitia. The Betty, where Jan Church today. What you are saying? A Jimmy for Bunyansa in Chechenitia. Adiana was a for Jimmy Sikadi, was a dear Wobunyama Sam, Yakako Bobola was a dear, where Jimmy Tia. When you move for Sudia, I went to the trip. No new Fasudia, a Nyansa. What am I saying? And the SSA Nippon Bia Shishan Nyansa Trakwan. What you must Amen. Amen. Mamin Kobu, Jeremiah 8:9, and a Job 28:1 down to 28. Unyadaja Kanina. Jeremiah 8:9, what's to say? Jeremiah chapter 8, verse number 9. I say Nyansa for Libu. What I say? We are seeing Nyansa no. When a neighbor no bobri. No watch one. No watch one. Shall radiasem no what pray. Obi a poor radiasem. What's okay? Nyansa be now. Who Nyansa? If you reject the word of God, you are complete and dirty fool. Obi Akwasi. After me Nyansa. The Proverbs. Proverbs chapter 8. Yes, the Nyansa city. Chapter 8. Proverbs chapter 8. Verse number 1. Kabra. What's Nyansa come for no? After you Nyansa no. Or no other come for no. No, and Nyansa the team. And Nyansa the team. And Tiasia man and so. And Tiasia a man and so. So a tiffy. Or so a tiffy. Or Quanso. Or Quanso. And Quantansu the China. And Quantasun and Nyansa Jina. What Chem upon Cassia home. Upon Cassia home. Kotia. One said. Above one said. Madam and a Chem for them. Amarama. And the Nyansa Tiem for one. Into the Bible come be said. So can you some no man quasa crabby. Here. A man goes sacred. Oh, problem. What's I saw them? No man go on the go. No man anymore. I saw them make catch them jam. I saw them here now. That's all. But what I say? Yes, a mama woman saw them in Tina Mecca. Just no. Or some man and a jam from. Yes. No man kosa, Maramana kosa. What you say? A radian come to a baby bonnie and show a man a soda. The baby will come to Marama Bonnie. What the actual man so. As some part of my catchments. Penny, a beer for me when you pay 10,000. You can't be park a barema. A Maya says of waffle, Nipa says of waffle. But in the sight of God, you can't pay a barema. The answer I got some when you pay 10,000, they will say, Mamma, I will come. And my such a waffle. When condom said, Winter Assembly, or baby answer in the American. And to us, say, more Madame Tiem from Manage Jimmy Pama. Once was I come you. Manage Jimmy Pama. Wanted to cry moment in tea. In Tetequafo, Mamma one in tea. Namonquasia for Munyan, and Quasia for a young Wakoma, Muntia, and some Mudaho. The Kansam Mudaho, when you be in Cemetery bar. Was it? Yes, I say, no, no, be in Cemetery. And some at me. Eba, na nukre firi manu. Na dia ye fra na nokore, e firi nyansa nu. Na mano achiwa dia ne abonfesem. Nyansa no, ade wo chiri, aye bone. Twaso kai. Manu sem nyina nam tene mu. Manu masem nyansa nu masem nam tene na kwanso. Ade achimchim anase a. Ade achimchim na achia na akontunu eni nyansa nu. Ni nyina mu da o manhunu mu fo. Na nyansa mu da ho. Hurumufo. Na tema wana ohu nimdie. Na tema wana wohu nimdie. Monfa matentene. Bomodin say, obenyansa nyina sia, obefa na tentene ne. Edete. Ane dete. Monfa nimdie. Fa nimdie. Na munya sika wayiyimu. Nenye dani sika wayiyimu. Na nyansa yanse ne mota. Wasi nyansa ayade asombo cha mota. Na afefedie nyina wonfa ntohu. Na afefedie bie ni ho ayade beto nyansa ho. Me nyansa. Wasi me nyansa. Me ani tie na tie. Ayo, was a million some minute and meteor and a tear. Now, Jim Panim Diana Mimu. Now,
adwempa ene nimdeɛ ena mehu Awurade so ne bonetan. saa ba so hu ne nyansa suro nyame Yes, ahokyere ne ahantan. wɔsɛ awurade suro ene bonetan Ahokyere what you say awurade suro ene bonetan na ahokyere ne ahantan. ene ahantan Kwamone. ene deɛ ban Kwamone. kwamone Ne akontochi nsɛm ano na mekyire. kontonchi sɛm obi a ɔyɛ dabraba ɔkontro no takrama atoro wɔ n'anum ɔsɛ no deɛ ɔkyi Afutuo ne nyansahu wɔ me. ɔsɛ afutuo ene nyansa hunu ɛwɔ ɔno nyansa Ne nhunumu. ɔsɛ deɛ dinsɛs ne bo wɔ ha ɔno ne nhunumu Maniyɛ wɔ me. manuyɛ ɛwɔ no Me so na ayefo nam di hene. awurade ɔsɛ sɛ obi bɛdi hene a ayɛ ɔno nyansa so na wɔsɛ ɔfa di hene Ne atitire hyɛ mmaratene. na sɛ atitire wobɛtumi ahyɛ mmara kyerɛ a gye so ɔnam ɔno nyansa so Me so na mpanimfoɔ nam di panyin. awurade nyankopɔn gyeme so ka sɛ amen Amen. ɔse ne so ɛna mpanimfoɔ nam di panini ne aberempɔn Ne asase so atemmufoɔ nyinaa. ɔne asase so atammufoɔ Deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me. wate aseɛ nka all judges no ɛwɔ sɛ yɛhunu nyansa ɛnyɛ lord nyɛ secret society ɛna no meka no bɔkɔɔ mahɛda wote aseɛ ɛnyɛ ɔdigiri ne ɔprofessor sɛm o ɛwɔ sɛ wobɛyɛ judge a wotena nyansa serɛ so wobɛdi hene a wotena nyansa serɛ so wobɛdi tumi bi a wotena nyansa serɛ so gyeme so amen Amen. toa so kan Me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me. ɔsɛ medeɛ medɔ hɔ na wɔdɔ me wɔduru sɛe 17. 17 Wɔse na me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me na wɔn a wɔhwɛ me ntam hu me. wɔn a ɔhwehwɛ me ntam no ɔmu hu me Ahonyadeɛ ne animonyam wɔ me hɔ. ahonyadeɛ animonyam ɛwɔ nyansa hɔ Na ahodeɛ ɛkyɛre ne tenene. ahode a ɛkye ahode a de ma wa ɛkyɛ paa ɛtenene Maaba yɛ sen sika ne amampa. gyeme so ka sɛ amen ɔsɛ aba a wɔsoɔ no Yɛsi nyansa soɔ no ɛyɛ kyɛn sika ne mapa na me nɔba yɛ sen dwetɛ wɔ yiyim. na ne nnɔbae ɛkyɛn dwetɛ a wɔyiyim Tenene te mpɔ mu na me nam. tene ne ɛti mpɔn mu na nyansa nam Akwan so pɛ. ne kwan so Sɛ pɛpɛpɛ me ne mamadɔfo adi adeɛ. sɛ mema n'adɔfo a wɔmodɔ nyansa no abɛdi akonnwa Mahyɛ wɔn ade koradeɛ amaama. na wɔnade koradeɛ nso wɔbɛhyɛ no maama Awurade bɔ me de firi n'adwuma ase. wote ase wɔse awurade bɔ nyansa firi n'adwuma se Ne nnwuma ɛfiri titintiri di mu adi ne kan. nnwuma a ɛfiri ntetentiri di mu adi kan Wɔde me si hɔ firi titintiri de. tetentiri ne na ɔde nyansa si hɔ Fifiti ansa na firifiti aseɛ ɛnsa na saase koraa yɛ deɛ bɛn Ɛba. ɛba abunu ɛnni hɔ no. ɛmmerɛ abunu apubunu ɛni hɔ Na no wawo me. ne nyansa yɛwo no Nsuti ɛba nsu pii ɛnni. nsutire a ɛbu nsuo ba pii no ɛni hɔ no Wonya mfa mepɔ sisi hɔ. wɔnyɛ mfa mmepɔ nsisi Na hɔ nkokɔ nya na maayɛ. nkonko nya maayɛ Na wawo me. ne nyansa yɛwo no Wonya nyɔ asase ne wuram. yɛnyɛ nwa asase ɛne wira Ne wiase mfutu. wiase mfotuo Wɔsiesie ɔsoro no. wɔnsiesie wɔ soro no Na me wɔ hɔ. ne nyansa wɔ hɔ Berɛ a wɔtwa abunu ani kɔntɔnkɔn no. ɛmmerɛ a wɔtwa abunu ɛne kɔntɔnkorɔ Wɔde mununkum sensɛn na ɔde ɔre. mununkum sensɛ wiem no Emu nsuo ɛpae. ɛmu nsuo pae Otwa ɛpohyeɛ. wɔtwa apɔhyeɛ Ne nsuo antra. ne nsuo antra Wɔde asase mfapem to hɔ. wɔde asase mfapem to hɔ Na me wɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba. hallelujah ne nyansa wɔ ne nkyɛn sɛ ne yaban Dɔba. nti yɛka nyansa ɛne hwan mepɛ sɛ obi a wotie me yɛduru he Verse 30 no. verse 30 Na me wɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba. ɔwɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔbɔ wɔ Adɔdeɛ daadaa. ɔyɛ n'adɔdeɛ daadaa Ne gye ne nimbere nyinaa mu. meda ase mepɛ sɛ tiefoɔ ntie me yie afotu sɛm a mede ma wo ne sɛ sɛ meyɛka sɛ nyansa is talking about Jesus Christ memafotu sɛ menyɛ ɔdɛ nyadagye ne kɔ Job chapter 28 1 down to 28 nyadagye ne kan na afei bia 2 Timothy 3 14 down to 15 Tifi ɔse onipa hunu abɔdeɛ nyinaa mu ntasɛm. Nanso ontumi mpaapa Nyankopɔn nyansɛm. ɔn sɛ ne ɛsideɛ Maame nipa Precious tumi tra se Ezekiel Bright, ɛwona bɔdeɛ nyinaa mu ahintasɛm but sɛ ɔbɛtumi ayɛ nyame nyansɛm wɔ operation ɔntimi Na dwetɛ wɔ ne kɔmena. wogyeme so a mepɛ amen Amen. wate aseɛ sɛ wobɛtumi ahunu nyankopɔn nyansɛm paa nyilaa mepɛ sɛ tiafoɔ atie ma nɔpa yi ɛyɛ made sɛde a mɛsrɛ ma wo ne sɛ hwehwɛ awurade wate ɛbɛboa wo na megyina wɔ yi menyɛ graduate o menyɛ obi a makɔ school but kristo nyansɛm mu no metumi ka sɛ ma graduate so na meka kyerɛ me nsɔre ma sɛ sɛ wonyɛ obi a nstadi no ɛnkɔ heavy a study no
study me humbleness. Once I get a software, we are the preacher and then many of them be humble to everyone. May I Jimmy Woody? Casamini, Miss Sama, why and correct. For some in the middle. Some abrabonesia. Some more walk Romoa. Obedient Madrasa software we are some pet. Unyabi. Miracle. Many will be she. What you say? With a young son and a nam. Only the door in your man in a free mobile. Yes. One about to be a true young couple said you soon in a bind. At here, if it's only no. What you say? For who born Yansani? What done in Yansani? That you don't walk as you know, money. Then Nyansa Tiem son is so. No person found to take off 40 number. No question for Babusia. A baby will say. A baby will say. For boss what? And important for such a mononco. Let me tell you, Subai. So Nyansa Banantia, or we obey Yishra. Amen. Obiano on this Nyansa Nantaman, we are say that. Yamusa Abraham, Namusa Isaac, Musa Jacob, Musa Moses, Musa Daniel, Musa Shadrach, Musa Abednego. One in Nyansa and Nantiano, only Nyansa Wawa to know the Nyansa CA. I had Japadia the Mayani Yabetre, said the General Fisher Yawanyano, Yansia Fabi. Nyansa had the pack, Nayanqa, a young Hurumu. What I say? Nyansa, I had the pack, a young qua, a young Hurumu. A manipa, Ebanya Nimdia. Nyansa ni wa. Yes, say. My foot, I'm a dear mamma, would tell me none of penny say. And God, sorry, so be cold. A kiss of former papa. Mama, you do yes in Yansan. Yes, you shall rather dear. No, not about boy. Then to be for yes in Yansan, who young couple who would die. Diamond, Christopher, Echo Larson. If you say, Katrina million second. Anka never say branch bia so far the hobe bompa e bisa wrate na wrade ama message na odi ama church no the school bukulonti they prepare message no headquarters we are chama all branches into the ya kan wa han ya kan wa ha e bi so wrade nim say this church message when message ababoa no what I said, the union who must in jail, and you do yes in your side, and to church not done flesh. What I said, the person not pay, but for Jam de money, the papa suffer for philosophy not on chain, Bukulon of Fatu Home. What I say, for books or Kakrakana get down, put it aside. Makwama God Spirit and teach you. Amen. Makwama God Spirit and guide you for degree to change. That is better for you. Amen. My university, or some sorry I come for and Nyansa, and Nyansa. You need to ask God direction. I find a crab in Yankwa. No radim found beer or no show circle. That is better for you. What you say? Crusade, what you say? I'm at the day of fasting. What else, my man? Of la crow. On any man, of la crow. Also, no, make a team because America be team. A fruit plan, ever trash be team. I'm some. What I say? I give a crumb a person. Nipa be out, who say? Wisdom, Nyansa Kasa. Who is degree? Isaiah 58 was a Nyansa Tiem Ronoso. Or man in this war job, no cannon some say. The man and take said was she cut a Casano. Within Yamid Islamo. We call Bible school, because Shalom, we come at this Bible school, we are not interested. What would you interest? The Bible school, it's ready. That's what I can say. Walk over and will be pending there. You who's our shuffle. What you say? The Missamo. Say, I will bring. Makoma swadi and say, she shall ride in other hulu. Amen. Never born as we. And I shall, and I'll pay when Jesus Christ Dimu. Amen.
asɔre nyɛ sɛ pasa mo